Yakoradi anim. Onyankasiye ede animunyam ne na ase kasiye ema wudin. Ade oboye ho bae ohwe nso ode ye kɔ ode ye ba. Ebremu nso bae aba wona ase ebetie wasem. Se na monkronkron so kasa kire se de be ya ebifiri ebe kɔ no ne ye kɔ no ahoɔden ne animunyam mu. Eda wase we ne Awurade Yesu din yimu. Amen. Mtoni entrance. Eda so ewo Awurade anim. Last week no yenyina no ehwe mu ehunu say blood group diet no say nyankopon asem agitumu ana nyankopon asem nyintumu no yenyina na di ho adanse say ekwabode emu emfiti ase ene nipa edi ka tena ase wo wi ase ene aduane nyankopon ede ma omo say omu ni di a enhwemu ni di adanse say so bi ka say blood group ye o ana bi ana AB ana A nti aduane we menni a so wakana asa no ba bia ene na asemwa nimom say o de Bible say the Bible on to ho so de a na Bible no sa asem no question mark ewo ho na me say yinyina hu say blood group no yinya free Adam holinti no na ense mebrenu anso wo ho no na wo say bia yinyina to ebo ase ne ehwehwe na yehwe se Awurade beboa ya me yetimi ehunu ne ma bi mu afa ho a na fa yetimi nso aboa yen ti ene no ye ka the blood groups of Adam and Eve and one some ne ye ka the blood groups of Adam and Eve. Adam and Eve omo blood group ho asam na ne ye ka na yini kan ti ase se wi ase ni pa nyina all mankind nyina enya ye blood group no efri Adam ne Eve ho ene nipa pe onipa mpo sa ene tie na no ye kyekiri mu ma ehunu se sa bra group no ene no ye wodin a ye de frɛ no etimi frɛ no ebo system eye ABO na emu na yenya efri obu wa no ye ebu nso ye B obi nso ye O obi nso ye AB na so kan nyana bo mu na aye AB and I say ebo system na ya ebo system no so no mo nim say asa achi chemu say bia ya obi e pen resource factors and also if you say and na akwaya say bia obi e A negative obi e A positive B negative bia B positive AB negative AB positive na obi nso ay O positive na obi nso akwaya O negative the ke kan nyina ebo system no de obi a yebu baako so emfa won se wunim ana wunim onya nhwehwemu mfa ho a se wasua nwoma se wonsua nwoma se de nyame ne boy obi a mogya mu nti no they can say ni person na wode ma se a o minimum blood group nti da ni pe no apaja o man sa very good do no apaja o man sa ka omo nim se omo ye A ka omo so ma menhwe wo ye A a se A bi wa ha se ya A but na dey fa negative positive fun kran kan very good mon trance obi wa se nso ono nso hu se oye B fo obi wa mo so ma hwe B group omo so e wo B group very good mon trance ebi a obi nso ye AB fo ha se nso omo nso so ma hwe AB fo nso wa ha se very good ana o fo nso wa se amon so ma hwe very good they say e dey dance say o die edo so ba bia very good they say yam fa na get ni positive anka ho de but ene ye enye hwe ye di kan hunu me hu say do no a eni ma blood group nti e ma sama ye ka no ye mmere ho bebre do obi anko school na ontimi nkai ABC de dia di insuen e bia o bere kakra nsa na wate ase but achi mpanimfo beto ye bo asani abo asa ni pa no amen na yesi se obi ade onye negative wa na ye positive onye positive wa na ye negative sa na etienti sa na yinyina ati negative ni do ti ye kan o letters na ho de negative de kan ho eno so ini kan dia se ede wo ye ede wo ye ifra wo mu sa
blood group sem ye kan ho asam se ene ebi no se yen hwe ho nidi na ebia wo ye bia odi anenie wo ye o a wadi anenie wo ye ebia wadi anenie no ene o no ni ade no yen hwe ni panim doctor o hwe wo ana doctor ntimi nhwe nim kan se wo hwe wa wo be ye wo ye o ana o hwe wa wo be ye ebi ana ebia wo ye e da bi ene ye gise okon lab na ye hwe o moja mu ye twen moja ha ene enam so betimi ehunu se wo ye ebi ana wo ye ana wo ye sei nti memfa ense adwene mu obia ewo baako na enya free ya awofo ho obia wo baako na enya obia de meka ebo system no obia wo baako ebi no ebo system no obia wo baako na enya free ya awofo ho nti se obia wo baako na enya free ya awofo ho de a se Adam de e baako na Eve nso de e baako a ene eye den ene benya afo yi ko hwe mu se mu nyina nipa fo na sore ye wo yisi wo ye o me de nyame se obia mu nyina se e kan ye no a obia e wo bi fo ni nyina enya ni nyina pepepe na ye se ni nipa fo be gina ho a e ma van se bia e ma fo ena me ma fo be gina ho a na se ye shemu tutu di a na je se nkai ekwembe so no Adam ni Eve nso gina ho a enka tu no yi free phone no nkomo so emu baako na tu no aka no enya free fine moti ase mo moti ase mpaja mansa me hwe question na bisa mo no very good and the addition be yede na je se tu no aka no o munya free fine we na yira bi gina ho we yese esi adan so yese we so ni yira bi gina ho we so yese di a ene na Adam no oni ha obi gina ho so di a ene na ekoba na sei na nso mi se adesua no ebeboa me ate ase amen na ansana ye beko blood group sem no ini kan ate ase se ye nyina no ye Adam asefo Adam na nan ye nti ye nyina ye nipa baako ni wode ma nyina ni wiase nipa nyina Adam onana ne ye nti ye nyina so no ye se Adam asefo ne ye nipa baako so kan Nyankopɔn asɛm no wɔ Genesis chapter 1:28 ya yɛnhwɛ die na yɛmfa nto asɛm no na ɛmoaye ti nyinaa firi Adam ase ɛna bae na Onyankopɔn ehyira wɔn na Onyankopɔn ka kyerɛ wɔn sɛ monwo na monno na monye asase so ma na monhyɛ so na muni epumu mpataa ɛne ewie mu no ma ɛne ɛmoa ɔkeka wɔn ho ɛso nyinaa ɛso Diribade ebo ni pa wiye no hyira wo mo no hyira wo say monwo so God bless them no ka say be fruitful multiply and fill the earth monwo na monore na monnoso na monhye asase asoma na emwa nyina ewie mu no ma na emwa nyina de mo nyina no andamo me de o mo asemo ase na muni wo mu nyina so tie won say Awurade ehyira nipa sa nipa nhye asase so nyina ma oka Bible no a no kure Adam no so wo ye se de bade kan ne pepepe na wasefo nso be bebre oka Acts chapter 17:26 yenhwe 17:26 Acts chapter 17:26 yenhwe de radio asem nso ka wo ho o se na oma enipa aman nyina firi nipa baako mu etena asase eso enyina na wahye emmere hodo ene won tena be ehye to ho ama won Onyankopɔn ma nipa wo wiase nyina efiri nipa baako mu ene ebetena ase nipa baako fo ne wo ye nyina ene wahye se ebi ntena ha ebi ntena ase ene ode emmere hodo to ho ma nipa nyina ende ye nyina ya nipa baako na sana uradi asamoka nti ena oka Bible no nso a emna nipa no fra ase se ye dɔɔso ewo wiase na Adam no ewuye na omomba ebesi wo monan na omo nso ewowo na fi omo dɔɔso omo nananom obia fedie na asase nipa ye dɔɔso no nipa fra ase se omo ye bɔne Onyankopɔn ade nsuyire ebe se nipa nyina ene ka nipa enwotwe eye Noah ono ne yire ene ne family Noah mamiensa
ɛna ɔmo yere mmiɛnsa ɛna kaa ɔmo wiase nti ɔmo na ɔmo asefoɔ nso ne yɛn nti nka aban bɔ no a taa ɔmo fi adaka no baayɛ no Genesis chapter 9 yɛ kan bi si asɛm so chapter 9 verse 1 na Onyankopɔn hyira Noah ɛne ne mma na ɔka kyerɛ wɔn sɛ monwo na monnɔɔso na monhyɛ asase so ma Onyankopɔn ka saa ɔkaa no Onyankopɔn ne ka saa ɔkaa no saa ma nipa esua no fi nipa no wɔn nyinaa wu ɔka kyerɛ Adam no sɛ monwo na monnɔɔso na monhyɛ asase so ma nti Noah no ɔmo nso na ɛba bɛwo yaa ɛma nipa dɔɔso ɔka Genesis chapter 10 verse 32 nso a na afei yɛmfa hɔ deɛ no ɛmɛ na wie na yɛnhwɛ deɛ Awurade ɛka Genesis chapter 10 verse 32 yenom ne Noah ɛma emusua sɛdeɛ wawo ntoatoasoɔ ɛteɛ ɛwɔ wɔn amanaman mu na efiri yenom mu ɛna nsuye na akyi amanaman ɛpɛtɛn asase soɔ nti Noah asefoɔ no nso ne yɛn ɛna ɛma nipa bɛyɛ bebree wɔ wiase tama nipa nyinaa kasa baako wɔn nyinaa afei deɛ ɛbɔ pɛtɛnyɛ wie fa ɛna ɛnɛ abɛduru yɛn nso yi nipa no Noah ne family no a ɔmo ɛwɔ no a ɔmo nso ɛyɛ Adam asefoɔ ne sɛ minim sɛ obiara te ase nti woyɛ hwan ase ni ɛna Noah nso sɛ wonye no nti yɛsa akɔ akyirikyiri a ne yɛn hwan asefoɔ ne sɛ nyinaa yɛ Adam asefoɔ ne yɛn nti Adam asefoɔ ɛne yɛn nti yɛhunu nsaa na afei nti saa blood group a ɛka ho asɛm emogya no a obiara blood group a obiara wɔ bie no ɛyɛ na scientists na discover ɛm sɛ around 1900 ɛna obi discover na kyerɛ ɛbɛka ho abi a adesua mu yɛ ka ɛbɛka kyerɛ mu ɛbɛka ɛna discover ɛna ehu sɛ nipadua mu no ebo system no yɛwɔ A B ɛna yɛwɔ ɛyinum ne A B na O num ne adeadea ɛna de ɛdeɛ adwuma nti blood group no ɛyɛ genetics yɛ sɛ ɛyɛ gene bi a ɛwɔ nipa mu a wo maame anaa papa wonya bi firi wapa mu wonya bi nso afiri wo maame hɔ na ne yɛbɛka ho asɛm nti sɛ obi ɛyɛ A ana yɛsɛ A ɛna AB ɛna B ɛna O deɛ kan na maka sɛ obi anim ABC didi a ɛbɛyɛ den ba so wode di akyi kakra ɛkɔ so na wabɛde sɛ maako ase amen nti yɛhunu sɛ yɛne wɔde ɛma nyinaa na wiase nyinaa deɛ yɛfɔlo wɔ saa ebo system mu na nti blood group no yɛsɛ efiri bɛɛ mu efiri awuo mu na ɛbaayɛ ɛhɛ no nso nti yɛdi kan nso yɛakyɛ mu mmienu blood group no ɛma nsa bi a ɛyɛ ade korɔ ne mu letters no ɛna ɛyɛ baako ɛna negative no nso a ɛkeka ho nso no ɛno nso akɔyɛ baako letters na yɛ A B B O no ɛna yɛwɔ negative no ɛna negative ɛka letters no a ɛho no a saa negative no a ɛka letters no ho no edi yɛde fɛ no yɛ resource factor nti edi yɛde fɛ no sɛ ɔkɔ lab ne ka kyerɛ wo sɛ woyɛ O positive no ana woyɛ B negative na yɛde ka ho no yɛfɛ no resource factor ne nyinaa nso efiri awuo mu ɛno nso yɛnya firi awuo mu sɛ ne yɛnya letters ne firi awuo mu no the same thing nso yɛnya firi awuo mu ne menu nyinaa no yɛnya firi awuo mu nti yɛnhɛ no nso amen nti yɛsɛ obiara nya mu baako efiri ɔpawa no nya mu baako nso efiri maame hɔ nti yɛni kan nti yɛsɛ obiara nya baako di efiri maame hɔ no nya baako efiri maame nti deɛ omo ne sɛ nipadua no mu no obiara wɔ mmienu wɔ ne system mu obiara wɔde ma sɛ biara no obra group no letter A no any B no saa ne manema no yɛsɛ obiara ɛwɔ sɛn mente obiara wɔ mmienu wɔ ne system mu wɔ mmienu wonya baako free wo maame hɔ ɛna wonya baako nso free wo papa hɔ saa na resource pattern no nso no ɛteɛ negative ni positive no nso no obiara nso deɛ mmienu wonya baako free wo papa hɔ ɛna wonya baako nso free wo maame hɔ momfa nsɛm wadwene mu saa
Nene egusu esua kwa wo. Amen. The TNA say, so blood group letters no. Example, ofa A, free o papa ho. Na wafa O nso free o maame ho. Na why say, yakabo mananga ebeka say so ofa A, free o papa ho. Na fa O free maame ho a yakabo mu ebe na ye say. Na edina letter na ebeka letter say ebeka na say. Mom say mama ho. Obi abre enu nya sharp pa. Na say wakoye A O ana wo ho. Ti ase. Efi etime nso aboaye. Ena edi se unya efiri o father ho. Na unya efiri o mother ho a na let us na ayese ye fene say very good. Ena unya B efiri o maame ho. Na nya unya B nso efiri o maame ho na wakoye say very good. See me say ne mo ti ase pa. Enti e balance anu a saa we no a wo ye A B no ana wo ye A O no na ye A no edi eta so ne se wo ye geno ene fe ne genotype no nteno se fe ne genotype ti obia na o genotype no eye mienu ada se wo ye AA wo ye BB wo ye AO ana wo ye OO ene fe ne genotype eno nso efira wo mu amen na ya na baako eye dominant ena baako nso ye fe baako nso recessive se dominant na emebia no baako di baako so dominant no ese uye mienu obia uye mienu but the baako eye dominant e wo soro ana meka na sa se e ka baako hye e kata baako so na why obeye baako amen ti me man se baako na yini hu adie na baako so na baako so akata ti dominant no akata recessive no so and the we e tense idea kire mo ade ni nyina na e bo mo ade sua mu ti baako di baako so eni fa na se o fa o maame o moda de A na o fa o papa nso de O a enka wo ye AO but the brave bia no O no let O no e recessive and the reasons and ye ko so ye behunu enti na obeye na O no akata na obeye A to ko kwa say wo ye A but under normal you know ka wo ye AO O wo system mu but A no I dominant the person at here some man sama menhwe e man mo ti ase and the of fa ma mi O a ne papa won so die A a na obeye AO a emle bia no O ne de eso kata na obeye A and no obeye A to ko lab baka chon se uye A but unya me no firi papa ho unya ba ko firi papa ho na nya ba ko firi maame ho but e me bia no A any B no de eye co dominant te me bia ene de enko from ana se ba ko ebi ntimi e me shadow no demo O ne de me bia no e hye wenu ma ase se e ka A ho na ka B ho a e hye na ase ni se wo de ye B o a O no na kata na obeye B nti uye mienu amen amen but say o fa o maami O na fa papa O dia na obenya O mienu na O ba kon so adrop na obeye O so ho nti say we ye O na we ye O dia na say ba ko drop a obeye say O but say O no ka maybe e ka A ana B no ho dia O no drop na wa ye nko amen ene nem se ne dia agro be de go me se mo ti ase ana mo ti ase ana very good ne se e ba sa e be boa ye pa yi pa enti eno ana ma kire no enti se ba ko drop na obeye O a eno so term different ye phenotypes ana phenotypes so ba ko na e say na nka ye mienu ba ko lab no de atwere gu so ma wo se wo ye E no ana me say ma negative nka ho eno so me ba so enya drop pe na ba ko pe ni hu adi a ne atwere krata so ma wo se wo ye E a eno ne ye frɛ no
say phenotypes. Amen. The phenotypes no, and then now you B, and I O, and I AB, and now you near the other no. Very good. And also, Nina, you're free. A woman to Ubi or baby as no. Ofami, you know, but the bar kata. Amen. Na yan hwɛ ne yɛ wɔ resource factor negative no ɛne positive no nso ɛno nso yɛnya firi awo mu o maame ɛno nso ni ɛno nso ɛyɛ mienu obenya baako afiri maame hɔ na onya baako nso afiri o papa hɔ na deɛ tie ne sɛ o papa ɔyɛ ɔyɛ obia o papa no ana ma fa sɛ o papa so ɔyɛ negative wa na maame nso ɛyɛ negative wa obafa o maame de baako so senti ofa o maame de negative na wafa o papa nso de bɛyi negative no wabɛyɛ sɛ negative mo hɛ no nso o ɛno no o maame no yɛsɛ obia maame de yɛ sɛ ɛna papa de yɛ sɛ nti won so a o da nso ba ma na be papa won so de be say mienu ti o fa ba ko firi o papa de no ono no o papa ye negative wa mienu na won system mu a o fa o papa negative ba ko na o ma nso negative na won system mu a ni mienu nyina negative wa na wa fa no nso ba ka na wa ba negative man fa na e be tirim ana papa nso positive mienu wo ye mienu na won system mu a na maame nso ni ne even say negative positive ni ne won system nso plus ni ne won system a o fa o maame de baako a na o fa o papa de baako o ba be say positive say miensa na mienu baako ana ensa ne nso ba ye mienu but eno nso baako ba drop di enka so ye negative ni mo ye na wo ye de be negative na be ka say wo ye o a na o fa o papa negative no ma negative ba o fe fa no ba ye o negative amen ana se ekoba na se o ma me eye negative o san so ye positive wa o mienu ono o ma me no o negative o san ye positive na o papa nso eye negative no san ye positive wa and the chances no o betuma take mu bia either say 50-50 o ba ye o my negative positive na betuma nso aye positive amen and it will make sense ha demo emre bia no say ofa negative any positive dia na be hia dia negative no drop no be positive amen say the ofa negative wa ba ku free ya and afa positive ba ku free ya be kan ho a negative no be drop na e kan say wo ya dia be positive amen what you here hey and then ya mele kura o praise the lord what you sent them em de pa na ya say ekoba na sa dia na aya negisem na the woman say you say everyone has two genes we have any genes if you are woman to obia wo two genes na say o maame aye negative na papa aye negative wa onko wo ba ma nya positive so oba no kwa positive dia na kwa hye mark firi because eni mu na je se ne na mo am hunu amen it is a maame no oye positive me ka we dia anya so akohwe obla group aka say we positive na me ko but we di o me ko so investigation ko say the e kan ko lab wa ye nkire gu so uye ewu eni ye nkire ne ba ko fa ne betwira ama wo ene say maame no wo no ne papa no wo no say papa no eye positive na papa no positive ni ne won system mu na o maame no positive ni ne won system mu di a automatic so o pa de hen positive ni negative no nya fi fa hen ti akoda no akohwe ni moja mu a wo negative no either say
lab report no na ebi ya omo na anye ne yie anya sa ade a na yesa question mark ebi si wosi a pori amen very good nemom se ekoba na se wo no ye negative na ba kon so ye positive na dia mix de a ebeti ma mix ama na yie mo he no nso ese ene de ebetimi amexe ama no ayeye edi awon so ni pasa na ati ase afra ukọ lab ukọ ye no se ma me no ono ne gene no o ni mienu no o positive ena o san so negative edi ne chance se obetimi afa o ma me de ba akono na wafa oye de ba akono eno 50-50 ho ti mo he no nso ntimi moye afa na de aka nyana ni eri be siesie ma be kwa adam de no so nyese ye di sia no mo nya picture ni wie na afa na ye de be ko adam de no so na afi ye de apɛ asem no mu anti ase enti se positive ni sia eso obaye dai san so na o ma me so ye a b we ye a no we so ye a na bb evan se bia bibia ni mu a na se ono so de no na bi ko ba mu a bia na we ye a o we so ye a wa na che se biba mu so a se mo hu ma bi efire mo he no nso eni se eye bibia e wo se eye bibi nko a se we de e bibi na we so de e bibia biba ko ba drop na ba ko nso a drop na we aye bibi eni ko nwa kwaba ne be wi ase de ani ase yenko akora ne moja mi ehwe ne blood group di a eye se onya firi wo ho wanya mfiri obi a ho na eye den na de aniwu mu no e wa kwaba ni mu onya firi wo ho wanya mfiri oni ho a onya firi wo se wo ne mu ya na eye ba akopenti na eye ba akopenti ene e ka se onya firi wanya mfiri ma me ho a onya firi apa ho na nka anda normal la ni de onya firi bo firi nyina e ho amen enti se Matias de eye pa enti se wo ye AA na partner nso eye BB na we nso ye di mo wa ebitima sesa we ebitima be ye AB yana mo fa wa ki ro so be ye B ro so ebitima A mo he no nso se Matias ye ko wo fa ene we de mo abene nkunta na ebitima ye saa se AA ene BB a ofa A no ofa B na obeye say ene ofa A no ofa A so obeye say on so the chances no ebitima yes na ebitima fa ebia ti ene either say B ni enu ko sia de a ba kon drop amen na say eno na say obi ye A nso a ya na wodi ere fe no eno say fe na homozygous the homozygous no e kire say wo ye AA na wo de no emfry bibi ti parent no say wo ye AA now ye obi ai wo ye AA dia na mix ye dia edi ere fe no na say mix nso na say bia wo ye AB ana wo ye wo ye O nso a eno nso ye heterozygous amen we the time kakra na mo fa ntum tirim na ba bo amo amen ti yen koy se afadia mo hu state no sa afadia obi a wo de ma say bia no onyame ball wo no o blood group no wo mienu ba ko ye dominant na ba ko nso ye recessive but always bia no o kan emu bia ho de a e kata na o mienu de na wabeye o negative and so wabeye o positive ti yen he no nso na timi nso aboaye ndi se oba wife and husband ebehia na omo awo na se ekwemienu de a na ofa we di a yen hwe ne yen se yen hwe and na ye betima ti ase se Adam and Eve could have had any of the following genetics makeup yen hwe ne nso se either say Adam na oye A o and Eve nso ye B o ana Adam ye A B
ana Eve nso ye o amen ene mo de be rokia hwe so ti wo de be rokia obetimi afa de metimi ehunu yese aida se na Adam ti wo de mo yemfa baako aida se na Adam no ye o ana Eve nso ye bo so hunti ono ye bo di a na je se wohwem di ha na fa nipa ebi system no ebetimi afini nyina mu aye de be aba nipa sa na ati ase mo nti ase mensa nko kakra mamo ensa no adɔɔso kakra hande ensa na nya nɔɔso na was mathematics say yes say Adam no wɔyɛ o so hu na Eve nso yɛ ebia bio a aida sɛ Cain ebetumi afa ɔpapa o mienu no na ɔbɛyɛ o so na yɛ sɛ ɔyɛ bɛyɛ o anya saa nso a baako bɛfa ɔpa na ɔfa b ya bɛka na ɔbɛyɛ sɛ ab anya saa nso ɔbɛfa ao na ɔbɛyɛ sɛ anya saa nso ɔbɛfa ob na ɔbɛyɛ sɛ b so na sɛ ɔhwɛ mu deɛ na sɛ afɛ deɛ ebo system no ne nyinaa no yɛka sɛ ifira Adam ase a akyinye biara ne ho amen minim sɛ mo nkontan ye no mo fiase enti sɛ Adam ye o a oye oe na Hawa nso ye bio a nti ye cheke a ebetimanya ibo system nyina bi wo mu ana saa ebetimanya o wo mu ebetimanya e bi wo mu ebetimanya bi wo mu ebetimanya e nso wo mu na ye sɛ enti obi ka sɛ Adam yenyina fi na se na ebia Adam obetuma yesei ana wo yesei a akinye won ho ana mpo se ofa na se ne wo ye ebi ana na Hawa nso ye kura nso a wo weke a obenya edonso wo de weke a obenya ni nyina na sa se ne me se Adam omo jinse na wo mu no ana omo wo nipa ba ewi ase a omo de bia ma obi a nyina ade ti wi ase mu asem de menim sɛ asem na ɛda na na yɛ sɛ obi ka kyerɛ wɔn sɛ anti-Christians bi obi wa na ɔmutia abɔdeɛ mu nsɛm ɛnyi Nyankopɔn ni sɛ Onyankopɔn nyame na ɛbɔ owi ase na nipa ntimi mfini Adam no deɛ nyina nya nipa ɛyɛ story a okɔ oyɛ nhwehwɛmu a obahu sɛ ye mogya no a ɛwɔ ye mu no ye system no mu yɛ fɛ no black group no odi tracy a obahu sampa ye nyina ayɛ possible sɛ ye nyina betimi ya fini pa ba ko mu aba ma na ye yie is it possible or not possible is it possible sɛ ye nyina betimi ya fini pa nipa mienu mu aba saa ma na ye yie die su ye kyerɛ saa na sa nkyerɛ saa die su ye edi adanse befe sɛ ye nyina betimi afiri onipa baako mu atena asase so na minim sɛ Awurade asɛm no ɛboa ye nyina amen very good ti ɛnɛ Nyankopɔn asɛm no edi adanse ɛkyerɛ yɛn Onyankopɔn asɛm ebi ani ame yɛn hunu sɛ deɛ bɛyɛ a yɛde yɛn bɛto Nyankopɔn asɛm so ɛnyɛ sɛ ade baako ani kan te ase ne sɛ ɛnyɛ sɛ science adutumu a enti na ma na Nyame asɛm no ɛnyɛ science a ɛbɛdi atumu sɛ science adispute yi koraa no a ni mom deɛ sɛ Onyankopɔn sɛ ɛyɛ bi science sɛ ɛyɛ si a mɛkɔ go for what bi ana mɛkɔ fa deɛ he Nyankopɔn sɛ ɛyɛ white science sɛ ɛyɛ black a wobɛkɔ for black or white ɛno kore pa na mo ka no deɛ mo hwɛ mo asɛm yi o na Awurade bɛsɔ mo ahwɛ o ewi asɛm nso bɛsɔ mo ahwɛ yɛma Bible no ɛnyɛ no kore da biara Bible sɛ enipa nyinaa firi enipa baako mu na bɛtena ewi ase yɛn nyinaa firi Adam asefo Adam mu na baayɛ Adam nana ne yɛn ni mogya ni bi na ɛwɔ yɛn mu a na awɔntotoa so nyinaa mu a yɛn nyinaa yɛyɛ bebree no a enti ni mogya ni bi ɛwɔ wo mu
owo ye no de mawe we so de mawe de mawe na abedu ye nyina ye so enipa ba metena wi ase a omonye abode mu nsam ni omonye se obo ade bi ewo ho na tetemire mu no onipa ba ko bi Nyankopɔn obo no ɔne ne tena edi nturom ɛna ɔka sɛ ɔnhwɛ bibia so no ebinom saa asɛm na ɛyɛ nansɛm na ɛno nso no ɛna yɛne yɛ gye Nyankopɔn die no ɔmo bu na nansɛm no na ɛyɛ asɛm paa nso ma yɛn nti yɛbɛnya nkurɔfoɔ bi a ɔmo ɛbɛtia onyame asɛm nanso ampa sɛ sanse koraa anya ntom sɛ Igbo system no anka Igbo system biara ni hɔ ɛna kɔyɛ different bi ne bɛɛbaayɛ ɛna kɔyɛ nwantan nwonwran bi ɛna wode tresia uhu entimi nkɔto Adam ha nyame asɛm sɛ Adam nyame ne bɔɔ no amaka sɛ nyame ne bɔɔ no amen momfa nsɛm mo adwene me saa because mom ɛmɛbia yɛma Nyankopɔn asɛm ɛnyɛ nokorɛ na Nyankopɔn asɛm ɛyɛ nokorɛ nso no ɛnyɛ simple saa o eduruma bi a yɛn Awurade Yesu Nyankopɔn sɛ bɔne ne ho ɔnyɛ bɔne saa na Nyankopɔn asɛm aka yɛma nyame asɛm yɛ nokorɛ enipa bi sɛ no Yesu wɔ enipa da sɛ yɛ nea ti bɔne bi enipa yɛ bi a ɔnso bɛtuma yɛ bi ɛyɛ n'asɛm a ba ɛyɛ nipa bi na ɛka saa o onyame asɛm nso aka sɛn onyame asɛm sɛ bɔne ne ho enipa sɛ nso da bi wɔyɛ nipa da sɛ waa 5 senses nyinaa ɛyɛ adwuma wɔ dem ɛno de na kyerɛ sɛ wɔntumi nyɛ bɔne obetuma yɛ bɔne ama na yɛ enipa dwen no enti wo ni nipa dwen akyi eni sɛ bɔne bi kura ko si a ne ka sɛ bi a na ebi kura no a na obi bibi na obi de 4 charge ni abato Awurade so sɛ bi kura no a Awurade ne sika da hɔ kura no ɔba ne dɛm no na ɔno ne kasa no a ɔso ɔfade aba enti ɔso no ko ba yɛ no a no sika no afi ohun sika no ti ɔwadwene bi sɛ Yesu na afa praise him we am Awurade kura de makwa chiri fan sɛ John the Baptist Awurade sɛ John ɔba ewi ase no onye nipa a ɔhwe aseɛ ɔbɛkɔ kodu na nipa na sɛ John nipa de nsa yɛ nea wɔyɛ nipa de nsa yɛ nea di adeɛ bi nipa yɛ bi abɔ ne nipa yɛ bi a no ɔbɛtumi ayɛ bi sɛ Nyankopɔn sɛ John ɔhwe ase a na nipa so ɔhwe ase a ɔbɛfa deɛ hɛn ɔbɛfa Nyankopɔn adie no na wagya nipa deɛ no ɛni sɛ ebi kwa no John no obi ahyia na ɔbɛkɔsra obi na obi sika bi a 50 no so yi bundle baako na da hɔ na ɔde kɔ na de pa bi afei ɔba ha no afei na na hɔ to ɔmo wie nkɔmɔdie na John kɔɛ this guy say that say John ne fa ɔfɛsika yɛ na ansɛ sɛ saa adwene no ɛbɛ nipa ne tirim so yɛ Kristoni ɛna wɔn sɛ wɔgye Nyankopɔn die sɛ John hwi ase no nya asaa adwene koraa ba ne tirim sɛ John na afa na sɛ ne ne kokora no a ɔhwɛ ne gidie yie ɛwɔ sɛ nipa ne hwɛ ne gidie yie amen ewi ase bɛsɔ yɛ ahwɛ obi betumi ne 4 charge koraa akɔto John so na sɛ John bɛ ewi ase yɛ sɛ John koraa no yɛ sɛ wɔne aba bi koraa nyi nsɛn na sɛ obɛka na sɛ ɔyɛ nipa nti wɔne ɔba nyi nsɛn ne nwanwa ne sɛ you see nanso na ne koraa biara nim ɛni sɛ onyame asɛm no yɛma baabɔ no ɛnyɛ nokorɛ da biara Bible sɛ nipa nyinaa firi Adam mu na baayɛ a yɛma baabɔ nyɛ nokorɛ sɛ nipa nyinaa firi Adam mu na baayɛ so obi gidi o obi nyini o na anyɛ nie no ɛntimi ɛne sɛ ɛsɛ yɛ gidie amen abere bi yɛma Nyankopɔn asɛm ɛnyɛ nokorɛ na nipa asɛm ɛnyɛ atoro mitu awarefoɔ ɛfo ɛmena mo ho wɔnim nyinaa mu no yɛnu nokorɛ ma yɛ ho ɛwɔ mu sɛ edu point bi di a nhwɛmu metimi nya kwa na akyerɛ sɛ asemasi ɛne asemasi ɛba a ɔmo wo yɛ no ɛnyɛ asemasi ba ana ɛyɛ ne ba nhwɛmu ɛwɔ saa but ɛnyɛ deɛ baako pɛ sɛ ya na wɔn betumi ahunu ne mo bibi hɔ de a primary meaning no ntimi de hu ne ntɛm wɔyɛ primary meaning na sɛ ɛyɛ primary level so sɛ mini bi mini my system mu who can ni system mu we dey make bra group we dey bra group na me ho asa na ko na ono ko nya ne system mu di a
question mark aba ho ti negative menya negative ni me system mu negative nso ni oba na system mu bi bia na se okwo oba na se oba no negative ba na system mu dia emre bia no hwan na aye oba na aye na hwan na aye edi be gu hwan so oba na be ma no so be ma na fi ni relation tina ma na ba sa na anya be ma no a we mu hwan na aye ba na aye gai bi no oni gai bi ekodi agoro ana atia fa so yenye very careful amen Christopher yes nyanwe po but eno de this a test is bebre nu ana ebetimi approve temu ye no so obi no obi e kan se mi kura de di agoro se dabre asodin a dabre nka nipa ye enti ena ma se Adam wa Hawa obenya negative no anti se eba koto ne yemu a na ebeku no ko Nyankopon obi Nyankopon bo obi ankaye kani se nkaba saa ene momfa benya asresem amen se eya mpo enya mpo mo amotina ajaje amen se nyame bo nipa no nanka owuo bia ni ho no nemu ebi ada no koye omkoye ebone no ana obesu da Nyankopon se saa oba na system ena o man negative edina be man no oba na kohia na okofo opa ne dia ni bia na oba ni moja ebekun no bone a oba ni ye ni ntira aso de ebe wi asin ne ma ekofa bia negative ba bia ebaaye ene de mubu hu aten a mo be hu no me de asem no eba na wi ye ene ebade asem a kire mo ma hu no se ye blood system ne nya fi fan Adam diemu ene nya ye nti obi a blood group o system no o gene type na ayese ena ufune type no so yese ena resource factors no so yese resource factor ayese na omumu emienu but ba ko dominant ena ba ko so ye excessive mo he no nso nti we no de enyame asam na de akyekyere mu nti se de mo ate ase ebi ka kyerɛ no sɛ obra akupu yɛsɛ ni ho bi dia ɔbɔ ade ɛbɔ onipa no nya saa no de maaye mom yɛ ne di yie mom yɛ mfe ho nto Nyankopɔn asɛm so na Nyankopɔn wɔ hintasɛm bebre nu a de bɛkyerɛ yɛn Awurade wɔ nsɛm wɔ yɛ ka kyerɛ mu nyinaa no saa nsɛm yɛ ka kyerɛ mu nyinaa no mo hu sɛ ɛyɛ obi na yɛ ka kyerɛ mu ɛyɛ Awurade ebi sɛ edu point bi a ɛnya mmerɛ sɛ obi fa wɔ nyinaa tete mu akyerɛ mo saa o na obi butu akire no oye na dwuma amen ti yamfa ni mo onyam emawurade ti minim se Awurade asama kasa kire ye de a ana obi ahu ti negative wo ha se a anya yade o wo ye negative wo yare ana wo nyare wo ye positive wo yare ana mi mo se okoware wo ba de a wo ye negative a wo so be ma ne hwan ana oso be ma negative na we positive nso a oso be ma ne hwan enya se ba ko more chance they mo say enya wo de any problem na so ena doctor for no eboa na so me wo ba ware de a mo me mfa semi ento ya akoma so ne nante mo me mini wo nyame ansemu onyame ansemu se ena last week obi ama sore nyame ansema ko so wa nya bia nti o ena so ebia ebi kwa na obi won so wonya bi nti o na the following week no aba o ha o ye bone na so ye papa o ye ne kra abone ti se Nyankopɔn asɛm ba na bre bia mu ni ho a pebitie na asɛm no e baba boa ye awarofo mom ye ne kra ma ye ho obi a waware bia di ne kra ma wukunu di ne kra ma wo yere na se ne kra ho da bia ehu bia ni ho obakɔ na wo na se won nsan wo a enya hwebe hwe ne mo gyam na wa wo dia yomma bi won se ne yere on ye ofi se ne yere on tin na bia se asɛn ba ya nim o se ba kɔ DNA test akyɛ okoye ye no DNA test approve se akoda no ne ba no akoda no kɔ je nkɔ nso ohwɛ no but all doubt bi afi de wati ase awo ema mienu no korɛ ema oba wo ye be ma na oba nsan wa na nkyɛ sɛ oba no nya na awo no oba betumi asɛ o maame obi ma sɛ papa no so le mo nya na papa ne person ko sɛ no papa bia person kan ne man sɛ no ananya saa na papa bia di opɛ ana ma mpa ne saa nanso ay possible say obi betumi asɛ papa
ne wa se ana san so be se o maame tu se o maame a uni ha wate ana so papa nso a uni ha o sabusuani bi nso uni ha nemum emugya mu de nemum ya na ne bi won so de ya na unkwa ya tesa kura no a ogina ho a o foto pepe pa se enya sempo nenso e oba na be ya na be ma na be ye amen okay the radiance mom ya nsori e enti se oba wan se wa manan ha wate ana o se won so a enya hwe limu nka be bia person kan ba se no na oba so person ko ba so se no na challenge aba but ya na me gidi ese emma se mu kunum mo na se mo manom ese mu kunum a munya somdue mo ana munya somdue mo we dey e busa mako munya somdue mo monka se monka de mo ka munya somdue mo ana munya somdue mo monka sa ya se monka sa amen so oba o so wapa munya somdue mo ana munya somdue mo o so ma men so fon so ho ana emema nso akoda na o so ma me a eno anu no betima wo be nso no wonsew ejina sa de ebi a musi ne mofra bere mu mudandane no mudandane ne tinom ne ne ma bebre no ena betimi ama nsan bi aba obu wa ya dandane ne tini yie ene ho pa obu won so obi osima adandane ne tini yie pa na ne tino wonse na ewo ho enti mu manan ha mo amen ya bom paye edi azaka se emawurade insi trase okronkon ni ani asafurade edi azaka se emawo ene wasem abaye nkyai wa me yehunu se ampa adam asefo ne yen na wasem ene science agiatum ne mo science ya anyi antum o ye de nka bagi atum ne mo science me confirm kwane ma yen edi ani mo nyamawo na wa me yehunu se yebetumi edi ani bia epe bia se ne nipa bia na enkonkon ade ani eja adie nimu enye ye bra gugu na yese hwedidie wasam ye nokure edi akoma pa eti wasemi yeda wase nsempa a wo de amaye we na Awurade Yesu din mu amen.